Yo, atiefoɔ ne adɔfoɔ, meda ase. Saa dɔ hwere nso meda ase sɛ wanya berɛ na wanya aboterɛ na abɛhwɛ me. Na menenam, menenam. Ɛyɛ nnwom bi ɔse, menam, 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 menam. Na ɛɛ Kristofo yɛto nnwom bi sɛ, yɛka asɛm bi sɛ nyɔnko dɔ, ɔse biako yɛ. Na nyɔnko dɔ a na biako yɛ a, ɛyɛ dɛn yɛ ɛna metan wo anaa wo nso wotan me? Yɛmmisa, ɛyɛ dɛn na me, metan wo anaa wotan me? Nyɔnko dɔ yi, anka biako yɛ. Tie o, nyɔnko dɔ, anka biako yɛ. Na mɛkɔ so no, wɔsɛ wo w'ani a, wopɛ asɛm no tie, w'aso bi yɛ kesenee, to wo bo ase, asɛm no, mede bɛma wo. Mese aha, Queen Vasti Foundation, ɛna ɛbɔ m'akyi dɔm, ɛso m'asen, ɛyɛ nneɛma bebree de support me. Afei tie ne yie, aha yɛ Attention TV. Mpaninfoɔ ne atwitwiwurodwofo bi tie. Nti mepakyɛw mese fa comment bra memfa atɛmdie, memfa insult. Di wo ho ni. Sɛ woandi wo ho ni na woba na wode insult ba a, yɛbɛ block wo ntumi mbam biom. Na mmom share video no ma ne nkɔka obi nsa. Ne nkɔka obi nsa. Aha, yɛso yɛakyi ma yɛbɔ yɛakyi dɔm no yɛ Queen Vasti Foundation. Yɛsɛ ne nɔma yɛ 0548 30 29 85. Nya aboterɛ ma wo ho. na wo ne me nka mmom, na yɛntoto abasakɔn mu, na yɛnkɔ na yɛnkɔtie asɛm bi a asi. Na asɛm a asi no, wodeɛ ma menkɔ no straight ma wo, mentiatia break koraa. Asɛm a asi ne sɛ, menenam a, hmm, menenam a, ɛna mekɔtee sɛ, me a, Me Nana Brown. Me Nana Brown. Ɔntumi nka sɛ ɔnim me, ɔnim me. Me nso menim no. Mm. Ɔnim me, me nso menim no. Na mete sɛ wɔse yɛnim sɛ Nana Brown de na nka ɔne Agradaa na ɛhwe bom. Yɛ straight up na ɔne na ɛhwe bom. Na yɛtetetete sɛ Nana ayi Agradaa kaa korɔ tɔ ma Nana Brown akɔgye n'adeɛ. Owieɛ ɛno nso so Nana Brown agya adwuma no ayɛ nsɛm bebree ayɛ sɛ banta ɔto mana na wei nso ato amana ɔto mana na ayɛ sɛ sɛ na commentary ayɛ sɛ house ne kɔtɔkɔ bɔbɔ na wɔyɛ commentary nti afei bɛwie akyi no ɛnnɛ ɛne abɛhu nea nti a Nana Brown na ɔhwɛ agradaa wotɛ ɔkwadu a na nka ɔyi ne mirika na nka na anabra deɛ ɔno ka no ɔne ɔne agradaa na ɔno ɔyɛ program yɛfɛ no yɛse yɛse ɛwɔ tender tv nti anka agradaa ne nana abran deɛ so ɔde aseɛ anka nyɛ bad anka ɔmo na ɔmo hwi bom paa because me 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 nim nana brown no na ɛyɛ turu Ayi ɔyɛ me kɔ ɔman channel kakra. Me mɛyɛ advert ma obiara. Na mede firi ɔman channel. Menyɛ advert ma obiara. Nti menim Nana Brown. Nana Brown nso nim me. Na Agradaa ne Nana Brown. Oh, in fact, na ɛfɛ. Na ɛfɛ, na ɛfɛ paa. Bɛsɛ na Nana Brown ani kyi nkwaseasɛm. Na otu agradafoɔ mfa. Ɔsɛ otu agradafoɔ mfa. Tu agradafoɔ mfa. Nti afei no baabi sɛnea na afei Nana Brown bahye, ɔbahye agrada, ɔbahye agrada, ɔbahye agrada. Na ne kukura so de abɛwɔ mu. Ɛyɛ me sɛ champo nana nana champo ya o. Na ɔde abɛwɔ mu. Afei na wɔtete nsɛm a agradaa na agradaa nso tete nsɛm bi afei de baabi na afei wɔn nyinaa yɛhu na ayɛ sɛ sɛ nana abra na ewini agradaa sɛ agradaa nso na ewini nana abra ne yɛhu mpo ɛnɛ deɛ ɛtwe na ɛtwe na metwe ho ara na meduadua mu bisa sɛ dɛn paa na agradaa yɛ nana abra wa Akɔm no nkyerɛmu. Saa na Agrada gyee maame bi sika thousand Ghana. Na according to Nana Brown, nkyerɛ me kyekyem no o. Me kyekyem sɛ asɛm si teɛ, me mpɛ sɛ mede bi bɛka ho. Sɛ Nana Brown, according to Nana Brown kyerɛ sɛ maame sika a Agrada gyeeɛ no, krɔfo ayi na Nana Brown ɔfrɛ Agrada sɛ pati sɛ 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 krɔfo tatwi amoa ayi table nte. Saa na Nana Brown frɛ no o. Ɔfrɛ no ayi table nte krɔfo tatwi amoa. Me deɛ, meyɛ dɛn kɔka? Ɛnna ɛndeɛ, asɛm no nyinaa nu o. Kikirikikiri. Mekyerɛ nea Nana Brown, Nana Brown ka, allegedly Nana Brown kasa num asɛm o, ɔwɔ sɛ nea ama watan agradaa nyinaa no no. Sɛ maame aberewa na agradaa gye ne thousand Ghana, na ɔsoma ne macho mens ma ɔmo kɔ hwe no. Maame sika wɔamfa ama no. Nana Brown hwɛ ɔsɛ, ah, me so mewɔ maame wɔ fie. Nti mewɔ maame wɔ fie di a, etwa sɛ menya sympathy de ma aberewa yi a yɛabo no yi. Ɛhɔ na na Nabran bo fu Agrada. Anka kaa a ɔkɔgye fii ne hɔ mpo deɛ nkɔkyɛke no. Na kaa a yɛtɔn ne sɛn? Kaa yɛtɔn ne sɛn? But sɛdeɛ ɔsi hwee maame no, afei sɛ na Nabran de ama Ghanafoɔ ne awie ewiase ma nyinaa ate mu yie. Na ɛsɛ sɛ Agrada ti mu ɔte. Wotumi ma matwa mu ɛsɛ hwee aberewa. Ah, anuanom, mimi kɛ wobɛfi sɛ bi a mekɔ sɔpɔto Nana Brown. Mimi mpɛ efum ne ɛho nkamankaman nti no. Once na odii fun akyi kɔɔ amena mu ne den nti na ɔkɔkaa hɔ. Mepakyɛw wobɛka sɛ bi a me na mehaahaa m'ani aka. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie Nana Brown audio no. Ɛnyɛ me na meka oo, n'ankasa n'anum asɛm. Video no, n'anum asɛm. Hey, yɛnkɔ ɛ. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie. Vi. Da a da a me meaning no yɛ da a ɔka kyerɛ me sɛ meyɛ adwuma maame aberewa bi aba me nkyɛn ɛde su maame aberewa 100 million maame na ka n'asɛm ofi north ne ba akɔ de bank ka ɔkɔgyina mu ma obi o sɛ biribi saa ɛna sika no ayɛ ka ɔyɛ banka ɛna yɛde yɛ ɔba akora no maame yi asoa aburo nyame na ayɛ maame adi maame ho afofie ɔkɔ kwan so kaa fa na nkɔbɔ maame yɛ ho ɔbaa bere wanya 100 million wɔbɛyɛ advert sɛ bra na memmɔ ho maame yi nim sɛ wo sɛ ɔde 100 million ba sɛ 3 billion sɛ 1 billion ne ba nso de ka maame di ayamhyehyeɛ baeɛ wɔbaeɛ a na moagye sika awɔ maame asi abɔnten Maame di ayamhyehyeɛ baeɛ, ɔbaa penfoɔ. Mete adi ma ɛhɔ ara na mayɛ ase agye me twee. Na mede ayamhyehyeɛ mefaa fon na mese maame, sei ne sei ne sei. Ɔse ma ɛka w'ano tom, wobɛyɛ adwuma no ayɛ. Wahwɛ, wobɛhwɛ ma ayɛ w'adwuma hwɛ mu no ayɛ. Ɛhɔ ara na mebɔ maame nkyɛn sɛ maame wonyɛ. Maame woyɛ awi. Maame woyɛ bɛyifo, wonyɛ. Wonni abadaeɛ. Na wohwɛ maame aberewe pa hwɛ ne ho berɛ a meka Nyankopɔn ka me me wom me na meyi 50 5 eh, 50 cities na mede maa maame sɔfo antwi bɛdi ma adanseɛ na meyi 50 cities na mede maa maame ne sɛ ɔmfa mfa kaa na ɔmfa nkɔ adɛn na woyɛ saa wonni abadayɛ baako mpo na afo sɛ Nyankopɔn yɛsi na twetwe wɔ Nyankopɔn agu anim ase simple adeɛ a abosom antumi anyɛ Adeɛ a so many years wo na wo kan wo sɛ 18 years or 20 years abosom antumi ayɛ Onyame de 3 months or 6 months ayɛ no simple Onyame gu w'anim ase wɔ baabi a wogyina sɛ woyɛ Nyame adwuma no wɔ hɔ ara na Nyame agu w'anim ase abɛgyina sɛ mede me bɛtwa apo kɔkɔ akwasea Onyame de wo kɔtwa dɛn ha agrada Onyame de wo twa agrada wo bi ne mu ɛna ewura yi ebi te sɛ kɔ ayɛ ntuo bi. Kasoa gata na ɛda hɔ no koraa yɛmfa ho ntwa aboa na yɛde aba bɛtwa apo kɔkɔɔ. Wate Agrada, wo yare. Atema se, wɔyɛ hwi. Wɔyɛ hwi, Agrada, woyɛ hwi. You will rot in jail. Wobɛkɔ, yɛde wobɛyɛ example. Ama obi a ɔfo sɛ mmara nyɛ adwuma no, mmara yɛ adwuma. Because ɔte Ghana ha no, wɔma polisifoɔ anim agu ase. Agrada ama lawyers anim agu ase, wama Ghana judges anim agu ase, wagu ayi Ghana mpanimfoɔ nyinaa anim ase. Obiara te aburokyi na ɔfa phone a, ɛnɛ hwɛ sɛ na Twene Jonas ɛdidi mpanimfoɔ atɛm because nkwaseasɛm no dɔɔso wɔ ɔman mu. It's like mmara no ɛdi ebi, ɛnni ebi. Na ɛnɛ Nyame ayɛ adom na Onyame adi asɛm ama yɛn. Agrada nko a yɛkye no, BBC nyinaa adu, ɛyɛ asɛm ketewa. Korɔmfo Takyi Amoah a yɛakye no a adu BBC. Ga a kwasiafoɔ. Wɔ dɛ bi ebenya nkwasiafoɔ bi na wɔn gyina sɛ wansoma wɔn. Was ɛyɛ wɔn a wɔbɛtena ase na ɔfrɛ wɔn. Na wɔn fo nim sɛ Ghana 80% yɛ illiterate. 80% ayɛ naive. Nti ɔno abɛgyina TV so no na wɔfrɛ no. Ah, yɛ forget wɔn. Yɛ forget wɔn. Wate aseɛ? Men's gold bɔlɔ amɛtena TV so amɛfrɛ. Wamɛyɛ advert. Kwasiafoɔ. Ɔnso bɛyɛ advert. Ɔnso baasa fa gold bra. Yoo. Ɔmo ne ne ɛho ahoa peram ne wɔn ahoa ne yɛ yɛ kyerɛ sɛ ɔmo nyina ɔsi agyae. Wate aseɛ? Na mo mu bɛgyina abɛka sɛ ɛna ɛɛ deɛn deɛn deɛn. Wabɛgyina abɛka sɛ ɛna agrada no wamfrɛ ɔmo ɔmo agyimi dodo. Ghanafoɔ ɛɛ nipa deɛ ɔyɛ deɛ ɔbɛnya agyimifoɔ o. Yɛwɔ nnipa bi wɔ adwene a ɛda wɔn adwene mu no, wɔn ne mmoa yɛ pɛ. Obi tutum hu obi, wohwɛ no a na obisa ho sɛ, ei, na nipa wei bɔkɔɔ Subscribe to deɛ. Ghana Update for Wagyimi latest agyimi agyimi news. agyimi agyimi deɛ ɛnni hɔ. Nti nnipa no bebree yɛ agyimifoɔ. Ɛno nso nkyerɛ sɛ ebinom take advantage. Mese the whole explanation going on social media no menhunu sɛ wɔn tie Agrada ad ba. Agrada ad no ɔse obiara ne yɛ October yɛ favourite month nti obiara mmɛgye sika no bi. Agrada mma specifically sɛ nasɔre mma nko ara na ɛmmɛgye. Yes. Anaasɛ woba a Wobɛtua sika ansa na wama wo sika no bi. Yes. Ɔsɛ obiara mmɛgye, ɔyɛ mmoa na wo a woamma no, woahaw ho. Nti obiara mmra bi. Wote aseɛ? Yeah. Nti Sabrina yɛɛ ade na ɔkaa sɛ woba a wobɛtua sika nka I don't think sɛ a lot of people will go. Yes. Ne ad no ɔmo nkɔbɔ no ɔmo ntie ad no mu clear. Ɔmo Sɛ ntie. ɔse obiara mmra. Amankra no koraa yɛn ho advert. Specifically sɛ. Sɛ yɛkɔtie ba a, wo ho adwiri wo. Me deɛ, mesunsuu wo na wohyia Nana Abena wohu ne sɛn? The fire woman. Ɔbɛ fire wo left and right. Ɔnkyɛke wo nea woyɛ. Ɔmpɛ nkwaseasɛm. Nti wo a wokɔtie wote sɛn? Wotie Nana Abena te wo sɛn? Nti ɛnyɛ sɛ bia Nana Abena te agradaa. Na me deɛ, nokorɛ na ɔka. Nti me deɛ, eh, agradaa na ɔba fie a montu no fo. Na ɔfa, ɔnkɔhu Nana Abena na ɔmfa Nana Abena ayi, ayi, sɛ car no o, sɛ dɛn o, ne aberewa no sika no, ɔmo mfa nkɔma no. Na Nana Abena ngyaa no, blasting. Me deɛ, Nana Abena nkwasasɛm a ɔmpɛ nti na ɛma ɔbrɛ ase agradaa. Because ɔmaame te fie. Nti wobɛtumi ahwe aberewa sei. Asɛm a Nana Abena ka no, ɔgyina so ka no. Wobɛtumi ahwe aberewa sei. Wɔ thousand Ghana, wagye nso. Wohwe no sɛn? Maame yɛsrɛ wo, wo agradaa ma matwa mu abɛhwe wo fo sɛnea ama Nana Abra abɔ wo fo no. Ɛɛ, Nana Abra adwo brɛ wo. Nea yɛka ne sɛ woaka, yɛasom, yɛahu sɛ ampa ade agradaa yɛ a ne nyɛ. Enti no yɛsrɛ wo, agradaa nso ba a hwehwɛ Nana Abra. Nana momfa thousand Ghana no nkɔma aberewa no. Because wotumi hwe wo maame deɛ a, woanyɛ adeɛ. Tumi matwa mu a ɛhwe deɛ a woanyɛ adeɛ. Nana Abra deɛ ɔpɛ nokorɛ, justice woman. Wɔbɛbra sɛ wode justice abɛto so na ayɛ sɛ kyɛnsee no mmutu so. Ɔdɔfoɔ, me din de Prophet Eric Akwasi Antwi. Aha yɛ Attention TV. Makra wo.